yiri kase krobia ne kasange me ma krobia yiri fi amane kotokunge me ma krobia yiri fi amane kotokunge Asante jani trojo jambolu kunge Asante jani trojo jambolu kunge Asante sebo sumatije Asante sebo sumatije krobia asante na de kasange krobia asante na de kasange wasanjiri je mi mo de nyabisio wasanjiri je mi mo de nyabisio man ne benya sejuso usupanini akaba kuma sikapo baniwo ai ne benya sejuso usupanini akaba kuma sikapo baniwo obinya sebi akobe obinya sebi akobe ama no te di fie ba de mefie kasange ama no te di fie ba de mefie kasange Dobene kasange osetu je mi mo de nyabisio osetu je mi mo de nyabisio man ne benya sekandi jire bo ajidan kwani se wampim sikapo baniwo ai ne benya sekandi jire bo ajidan kwani se wampim sikapo baniwo obinya sebi akobe bravo bakana ne from pro dem refabi bravo bakana ne from pro dem refabi wasaji fogu nyabyasinge wasaji fogu nyabyasinge wo president na de kasange wo kubeda to baba dem refabi nyabyasa adunga chemera Asante krokotia kwa yaji na kofini ni wadaje. Asante na poliama gijomu. Akwaje mataji baso ni masa. Na so se mprawe. Akwaje mataji ba ita wasi. Wasa tu ita wafita. Wo ajana daga na mwe. Sawa ma wo mo cha kono fume. Chandra bo so be ko woni wa wo. Otumfuo se no osi afi ni de dikaya ni Asante nyina hia to mamu nyina finhyapa Sade yanso mfie diosun ne Asante rete ye saka bomonti asa hia ye kae yo sada prayer de mfie diosun ni Asante rete ya saka bomu sade da eni ne da ye kae sada no mfie adiosun ne dwaben he wo se na ye duada enenso do yo osi sada no dabi hwe no se ye duada enenso nyame adum enenso ye duada na se ye kaya ne ye kai nananu yo osi ye kaya ne ye kai nananu na Asante mfie diosun na edia na se mfie ahanan mu na edie yo osi Asante mfie diosun na edia na se mfie ahanan mu na edie mfie diosun de nra ye titi mu broni be ye wotiti mu no saka se da bi mintimi nsanya ye san kambom yo osi mfie diosun de broni be ye wotiti mu no si da bi enu ntimu ntra ntien kamom na Asante mehia osi na Asante mehia ye saka ye hu Asante ti ase fretete yo ye saka ye hu Asante ti ase fretete ne konfo bedru ha sei yo so ni konfo bedru ha sei mi bedue kumase ansa yo bedue kumase ansa na mampon ensuta dwaben kumawu osi ansa na mampon suta dwaben kumawu konfo de edue yo konfo ensu de edue odi skedwa bai yo odi su de skedwa bai adaro ma osa ka kire yese sa de yam de bai eno ne nkapo mu nyina musunsum ni mu dibre nyina enu mu na gina yo se no ka se sa de odi bai ne kabo mu sunsum nyina nu mu na gina
Yo. Akunya biara de na wo ho wo ma me hye ni nyina ye hye ni nyina ansa na ye de sikadwa fiti ase. Yo akunya bia wo bia ma ye hye ni nyina ansa na dis kadwa fiti ase. San wo twa me tinwi wo twa dwa me he tinwi wo fa mampo tinwi wo fa ye nyina tinwi ni ye morre ni ye a wo hye egusu ame anom. Yo san wo twa ni tinwi twa dwa me tinwi twa mampo tinwi twa na no nyina tinwi ansa na wo hye ama edi ama o manu. Yede no abosom. Na no abosom. So say tu ni ewura ye nyina so ye beka bom ni aye baako ni asom no na Asante ma ye dua na ye. So say tu ni ewura ye nyina beka bom ni asom no na Asante ma timi bia na na ye. Eno na ye de fiti ase o say tu kun ye. Yo say no no di fiti ase a ha ase kun ye. Asante ne hene. Say Asante ne hene. Aduanafo ofre asumja Asante ma so. Yo say aduanafo ofre asumja Asante ma so. Asante ne hene. Asante ne hene. Aduanafo sabia so na asunafo yenso efri adanse ade akrofrom ne ho abi anuafo miensa ebi ne koduru achem ebi te adwoso ene ebi nso te fenso. Yo say ebi ne asuna anuafo mienu ene ba ya ebi te afenso ebi kodi afenso ene ebi kodi achem. Yo. Asante fo ne hwanom wo de kogo so a me ama betwafo efri ade ebuadi nam de kogu ho. Yo Asante fo ne hwanom ukogo so a na betwafo efri buadi ene odi obi kodi a. Asante fo ne hwanom ebechem me kokun ho nam chem ne emamu nti nam dem toye. O say Asante fo ne hwanom uko bechem ukoko ha no cha ne emamu nti na odi to bechem. Asante fo ne hwanom asokore nam de kogu brekum. Yo Asante fo ne hwanom asokore fo no odi obi kogu brekum. Achem ne hene asunafo ye frɛ krofrom kɔye eno ade kro no a. Wo si achem ne hene asrafo efri krofrom koye no wo ma na kotra. Yo. No na mu didu ye. O say no ne nananum didi e. Ko ya me koduru bra hafo ho nyina me anam kyekye ma ade. So ma kodu braf wo nyina no ade kyere ade. Me ara nam de ma me nkrofo kogu ho. So ma no de nkrofo kogu ho. Na ni nyina ara eni Asante a ye de te ye. O si nyina ni Asante se nyina ite. Ye ne am de fiti ase no. O so ma de o fiti ase no. Manso nkwanta hene wo fa ne asafo ade akwamu hene no de ne kwoto ano denchafo ano nti. O se ma so kwanta ni mo fa de asafo hene wo no de nkoto ho nam de jirafo nti. Asante a chichire denchafo wom. O se Asante a chichire de jirafo wom. Achemfo wom. Achimfo wom. Akohwa akofa biaba. O so akohwa so akofa biaba. Ye nyinara ne yaka bom ti Asante. O se nyina ni aka bomu ya tu Ye ne am de Asante. ba ye yanko bio. O so no mo mba obi anko bio. Bidru akwamu ye ne am de ba enumfo ka ho nam de behwe me maame so. O se obi akom enumfo aka ho no do no ba behwe ni maame so. Ene edumfo. Eni enumfo. Asante a me kyekye ye me di nipa dom no nyina aframa so na kyekye ye. O se Asante o chichire o di nipa dom ni fra ma so e na o di chichire. Eno na ne ye de te ha ya o se tumi kun ya. O se anu na o di tewa o se tu ono ano kun e. Me na na poku arba won so bekun. O se ono poku arba o so be kun e. Me na na se kodwo ba won so bekun. Se na na se kodio ba o so be kun Ye e. de to aso ara bepem. Sabe so na agima wodi ka so. E na o di tu aso a be si sabe so na adi mo di ka so. Agima wodi kan ba ye. O se na adi mo di ka ba e. Na Asante that yes. Na Asante da ho ti ase. Na se bi broni so ba ye. Na sabe broni so ba e. Otempo ano na ne enso etia. Broni tempo ano na ni anso etia. Wo ye se sabe so ne ha opese yenso wo bedi eso ne sa. O so e said the song oba no be di eso ha. Na so nya sa na odi kan no. O so na sa na odi ka. Wo ye se sabe adwumadi adwadi a ye di ne ho no na Asante so ha no wo so onya kwan ba no ne nyina aka bɔ mu ne edi dwa. O so be dadi ani edie no na Asante nso ano no ye said the so be nya kwai. Na ne ya ba ye ne enipa aka no ye ne ye ko. O so na dia no tie nse nipa aka no ne no o mu kokon. Omo no kota abroni achi se be me ye woti kumase we ene o makwan ma asem nyi. Se na o mu kota abroni achi se be ma oti kuma so no no me kwai. E ma o mu tu. Eno ne ko fa asem nyina ba. Yo ne ko fa asem nyina ba. Eno mpo ba ye na aprempe wo kan se de wo pese wo ne me ka bia ne me nka. O se po ba ye no na aprempe ka chenze de o pese o ne me ka bia ne me nka. Na san hihye bi wo ho a ye betimi no aye. Na hihye wo a e betimi no aye. Sabe so ya wo se da bi nam do beko. Na sabi o song ti da bi o de nbeko.
na me do kwa na me hunu se metime edi so no so do no kwa no betimi ehunu so betimi edi so ase kyerɛ ne sɛ no ye ne yakɔ ase kyerɛ ne sɛ no ne mo ne yakɔ na sɛbi ne yɛdi nkonim na yɛdi nkonim papa sɛ ɛbɛba sɛ ɛno ba ɔse ansa na ɛbɛba saa we no nso ɛba yɛfa na nakɔ yɛ na santima date ase ɔse fa na nakɔ yɛ na santima te ase ase kyerɛ ne sɛ sikadwa ne date ase ɔse kyerɛ ne sɛ sikadwa ne da ho te ase ɛnɛ so obi ka sɛ santima ayirai ankɔ baabiara ɔse de obi ka sɛ santima ayirai ya ankɔ baabiara me metie me yɛhwɛ sofo me firi ha kɔ na santima date ase ɔse ɔde yɛtofo be firi akɔ na santima da ho te ase ɔfa na abrɛmpɛ no so ɔma ne nyɛ santehene sikadwa wantimi ansom ɔfa na prɛmpɛ so ɔma ne nyɛ santehene sikadwa no ntimi ansom sikadwa na ne dia sikadwa ɛna ne dia ɔno wɔte ase firi bra kɔmfo anɔkye de ba ya bɛpem na wɔda te ase ɔso ɔde ase firi mra kɔmfo anɔkye de ba ɔda ho te ase asantima kɔ ɔhene fa ankɔ baabia ɔse asantima kɔ ɔhen ankɔ baabia nipa na ɔbɛhwete mu ɔse nipa ɛna ɔbɛhwete mu nanso asantima tumi sikadwa tumi sa atwe nipa no sa aba ɔse asantima tumi ne sikadwa tumi sa atwe nipa no nyinaa sa aba sɛ broni wɔ tumi so ɔbɛtumi ayɛ na sikadwa tumi nso nsere no anka ɔtumi yɛ ɔma ne yɛ ɔse broni tumi so ɔbɛtumi ayɛ na nka sikadwa tumi nso kyɛ no a ɔtumi yɛ ma ne yɛ na ɛnam so ɔhu sɛ sikadwa te ase nti teteɛ no antumi anyɛ yie ɔse nam so ɔhu sɛ sikadwa te ase nti entiteɛ no antumi anyɛ yie ɔno asa yɛ ya na ɔse dabi ɔno asa ya na ɔse dabi nipa a yɛfrɛ yɛ asantefoɔ sɛ mansa anyaa yɛ ameyɛ anyɛ deɛ pa ɔse nipa yɛfrɛ asantefoɔ no nso ɛnya yɛ ameyɛ deɛ pa a biribia na ɔyɛ bɛyie yɛ sɛ gya yɛ a ɔno apa sɛ masa ade mo ade ama mo kambom sɛ deɛ ne tete na ɛteɛ no pɛpɛpɛpɛ ɔka sɛ ɔgyae santeba nkabom ne ɛnsɛ tete no sɛdeɛ na teɛ no pɛpɛpɛpɛpɛ ɛno nti na dwaben hɛ sɛ mɛsa ma som sikadwa sɛ deɛ ne si teɛ ɔsɛ ɛno nti na dwaben ne sɛ ɔbɛsa asom sikadwa sɛdeɛ ne si teɛ ɛno nti na ne kuma wo sɛ mɛsa ma som sikadwa sɛ deɛ ɔsɛ ɛno nti na ɔkɔhu ka sɛ ɔbɛsa asom sikadwa sɛdeɛ ne teɛ ɛno nti na mampɔn sɛ mɛsa asom sikadwa sɛ deɛ ɔsɛ ɛno nti na mampɔn ka sɛ ɔbɛsa asom sikadwa sɛdeɛ teɛ saa nam nanan mu egu ahafo saa ka sɛ yɛbɛsom no sɛ deɛ si teɛ saa na mu egu ahafo ka sɛ ɔmo nyinaa bɛsom sikadwa sɛdeɛ si teɛ dada baagye pemene kasa wɔ sɛ agya saa da no nananom nko a wɔ ha aduɔwɔtwe nsia ne so akyerɛ wo ɔsɛ ma kyɛpɛn ne ɛkasa ɔsɛ agya saa da no nipa ɔha aduɔtwe nsia ne so akyerɛ ɛno na yɛde fiti aseɛ ɔsɛ ɛno ɛna yɛde fiti aseɛ ana meka wei de aka mo sɛ asantema da te ase ɔsɛ ɔka wei nyinaa de aka mo sɛ asantema da te ase na mmom ɛnora sɛ deɛ ne siteɛ no ɛnɛ wiase sesa enti wɔ sɛ yɛn nso yɛhwɛ anim ɔsɛ na sɛ bia ne siteɛ no na wiase sesa enti ɛsɛ yɛn nso yɛhwɛ anim adeɛ a wɔ sɛ yɛbusa yɛn ho ne sɛ adɛn nti na me nananom bi a wɔboro ne ahafo yɛate agu ne yɛsɛ yɛmma ɔsɛ adeɛ sɛ bi sɛ sɛ adɛn nti na nananom a ɛwɔ ebi wɔ aboro ne ahafo no yɛate agu sɛ yɛmma ne yɛsisi yɛ ne anaa ɔsɛ yɛsisi wɔn mu anaa ne yɛhunahuna yɛ ne anaa ɔsɛ yɛhunahuna wɔn mu anaa ne nyinaa yɛ asɛdeɛ sɛ wɔsɛ yɛpɛ ne yɛsa ate wɔm saa bɛka ho ɔsɛ yɛ asɛdeɛ sɛ yɛpɛ mu ne yɛsa ka wɔn mu nyinaa ne yɛde wɔn bɛka yɛ ho deɛ ato kyema a yɛyɛ yɛ ebia ma ne kyi a yɛ wɔsɛ yɛhwɛ ne yɛtene no ɔsɛ deɛ ato kyema a yɛyɛ nti aba saa ne yɛsɛ yɛhwɛ ne yɛtiri ne nyinaa ɛsiane sɛ yɛn nyinaa yɛka sikadwa ɛho ɔsɛ yɛsɛ sɛ wɔn nyinaa ka sikadwa ho saa ara ne yɛsɛ bu sɛ ɛho bio ɔsɛ saa ne yɛsɛ bi sɛ ɛho bio saa bra nananom fiti aseɛ de asantema yɛ ne yɛ ko ɔsɛ nananom hɛ aseɛ ne asantema deɛ de yɛ ne yɛ ko 1945 Ben's Adeɛ Constitution Committee no yɛne agye ho ka ho sɛ yɛn nyinaa bɛka ho amena yɛ Ghana baako 1945 Ben's Constitution yɛn nyinaa gye tom sɛ bɛka bom ne ayɛ baako ka sɛ yɛbɛka ho na no ma bapto ba yɛ de bɛduru ha ɔsɛ ka sɛ bɛka ho na ma abato ba yɛ de abɛduru ha yɛde abɛduru ha sɛ sɛ asantema kane ko no ne yakokoduro na ɛda wɔ hɔ anaasɛ nni hɔ ɔsɛ yɛde abɛduru ha kane asantema yakoko ne yakokoduro da wɔ hɔ anaasɛ nni hɔ yɛagye atom sɛ yɛka Ghana ho ne yɛne deɛ ne yɛyɛ ame yɛ ne ayɛ ho ɔsɛ yɛde atom sɛ yɛka Ghana ho deɛ ne yɛyɛ ame yɛ ho deɛ de aboa Ghana man ya ne nipa no bɛsi asantefoɔ yɛ huhu ebi si yɛkyerɛ yɛ ho ebi si yɛpɛ si yɛfa Ghana soɔ saa na ɛteɛ anaasɛ nyɛ saa na ɛteɛ ɔsɛ nipa bi si asantema yɛ huhu bi si yɛkyerɛ yɛ ho bɛ si yɛfa Ghana man so saa na ɛteɛ anaasɛ nyɛ saa na ɛteɛ adeɛ a wɔsi ebu sɛ yɛn ho ne sɛ adɛn nti na ɛman mu nipa bi a ɔwɔ hɔ yɛtan asantefoɔ adɛn nti na yɛsi asantefoɔ yɛdwa ne yɛn nso yɛhwɛ nipa bi si wɔn mu nso yɛmu yɛsi yɛ nipa ne nyinaa yɛ wɔsi ebu sɛ yɛn ho ɔsɛ adɛn nti na nipa bi wɔ Ghana ha yɛtan asantefoɔ adɛn nti na nipa bi wɔ ha yɛsi asantefoɔ yɛmu nipa ne nyinaa yɛsi yɛhwɛ ne ebisabisa yɛn ho
Nani I am Pequan de Befas or the Achia Yatreno. Yanya Papa de Befas or the Asia no Niatrin. Saranso was a Magana 40 says, yes, you can't be a Magana Yama. Or the Magana 40 says, you can't Gana Hubi and a Magana Yama. Sabian, a couple Musia Bayagan. Sabian, a couple Musia Bayagana. They could do baby near Casania, Asante 40, Asante 40, I say, woman said, Mommy and come home near your back, when you beyond the dear Yamade Bono, at the Boma Magana Coso. Baby, that's a Casana because Asante 40, Asante 40. Yan come home near your back. Now, Gana, my young said, Yamina boy. 8 years. Yet the eye war, you named the air war, Yakuko do a war, Mommy and Famwagana mine. Oh, yeah, we named the air, go drive, me and Famwagana mine. Sarah Nagana phobia set Tamale, wa baby, will be answered the old fan come home and farm. Was it a Sarah Gana, baby, Tamale, the Kikahuna, son will be a dim dear of one. Then fan come up near Famwagana mine. Yajatum see a my back on a couple near Bay, Yenas and a Bay. Kabuma, Yajatum see I on my back on Sani Kabuma, a bay. Sabi Samuni, Sazantini, Najuma Druno, Sonana Jumano, a son in no Fatasi de Manua. I was here the man who Nisia Caswa young and now we are Santiniti near Deman. Was it Samuel knew Santinio, we have to manage Manu, Dibrada, Jusuna, Penny. Now say the Mawa, say the Mawa, say Gasodio, Santini. And now we are Angulani and Tiansia, young family. And no Nebema Asumjaba May, or say Nebema Asumji Abagana Mema. Yen Yara will be one a money and a mamra at the Bono. Or say Yara, a money and a mamra at the boardroom. And Crafo, Omo Doyedia. Form Doyedia. Sim for your Doyedia. Sim for Doyedia. Asante Fonso, yes, we are dear Papa. For your dear Papa. Obian to me can be the answer. Was Obian to me could be the answer. Obian to me room, I will be so dear the Yamfa. And Obian to me room, Bia so dear the Yamfa. The Yenina and the Babuama, I hear. Was here and a Babuama. 8 years. It has a Santine, Namida Santimano, dear. So tears a day, what does a demand, dear? There may be a Santima to me in a Ibejana, what dear, Mayor. Or see your Santima to me, Ejina, dear. One so that you obey a man a man for as we know you 1 year. What you also gas will be your baby, so on to pay a man a man for the eye, you know, the background so on yet. Yet, dear Dianis one is a very sad this Yabacoso. Dear Dianis was a very hard this Yabacoso. Yet, dear Dianis was a very sad woman, I have Rebacoso. Here, dear Dianis was a very Myers, I have Sabacoso. Yet, dear, you have same Puntu a Juma, Nisicaba my him. There said, Dim Puntu, Niscani, Juma Beba Maim. San Area said, as some James Beba man. I said, Sir, some James Bema. And I know the minimum I said, yes, I was here. I know the only moon in I said, yes, I bet me I am a year, say, I did no crack, GDA. Or say, I bet me I am a year, say, I didn't cranny GDA. Yes, I sorry free here, and Albaco can and Abaco was him. Yes, so free, then an Abaco, no, so can an Abaco Cabaco was him. Emum Yenara, Prairie, do be a young Venom country and say, yet. Or say, you'll be a young Venom country and said, and yet. Nothing, or ye be I heard the account. I'm right. And I see a Yenasa, as some Jeba Baham and Koswaba. Or say, maybe I'll soon do any Koso. As Antifoy and Chagana phobia. Or say, before Chagan and Nipabia. Sana Ghana for a woman's own chance Antifoy. Or say, Sana Ghana Nipam can be out to just at before. Yenina, I will yet there, I walk. I see, I'll be out in the hour. It is a Yahweh near Cambum, son, Nemumia Quayana, Santifoy, you say. And Rafoy, you say, Fantifoy, you say, and Grafoy, you say, and none of the Ganas, a say, Baba. I see, I'm ready, and young Camum. Now I will say, as Anfoy, say, Fantifoy, say, and Grafoy, say, and Rafoy, say, and no, and a Bema Gana, say, Abba. Emos United Tombs will be Magana, mine. United Tombs will be out of Magana, my dear. As answer me, hey. Me, my mind, yo, on in a mine in Netia. My mind is a mine in a Wagana Masu baby. Or say, I know to say, mine a Wagana man baby. And woman answers, yes, you run a Santa. And no woman answers, you run it Sunday. Sana was Santa, ma'am. Or this son was Santa. Any baby. Any baby. I had the son, yes, I should say, I had it, son, I shared it. And 2 years, only my mamma, he said, Jabin, only my mind is a man point, now so person is Santa in your part, in your year. We are mine, now mine, only man point in the park.
na uni ase sade no ne be pa enye yie ɛno nso ɛwɔ sɛ ɛte aseɛ ɛno nso ɛsɛ te aseɛ ɛno nso ɛwɔ sɛ ɛte aseɛ ɛno nso ɛsɛ sɛ yɛte aseɛ ɛsiane sɛ medwa bɛhene no ɔne man hene bepɛ ɛsiane sɛ ne dwa bɛhene no ɔno na ɔne man hene bi a ɔwɔ baabi pɛ ɛna ɔno nso si ne wura ne ɛna ɔno nso si ne wura ne sade no yɛn nhyehyɛe no no wɔsi yɛn nhyehyɛe no no saa na nna sɛ atu bɛhyehyɛ no wɔsi saa na ɔpem soro sɛ atu ɔbɛhyɛ saa na kɔmfoɔ de sikadwa bɛhyehyɛ no wɔsi saa na kɔmfoɔ de sikadwa bɛhyɛ saa no nso na ɛbɛyɛ akɔsi awieɛ wɔsi saa na nso na ɛbɛyɛ akɔsi awie ananom deɛ ne sɛ mo nso ne sɛ Otumfuo so asra mo no sɛ ɛnɛ mfie aduɔso yɛkae sɛ buroni nko wɔbɛtete mu a anyɛ a yɛsa aka abɔ mu ase na yi mfie aduɔso aka broni so ɔbɛtetie mu a anyɛ yɛ aka bɔ mu no nananom amanhene ne kumasefo obiara wɔ bi ma asanteman amahene ne kumase abempɔfo obiara obi ma santeman ɛnti obiara mesrɛ mo ara montaa m'akyi mi yɛnyɛma no nyɛ yie ɔse obiara ɔsra mo montaa n'akyi Otumfuo nsra deɛ nso ɔde tum no ɔsɛ ɔsra mo montaa n'akyi ne biribiara nyɛ ɔnyɛma biribiara nyɛ yie deɛ ɔtiri hwɛ ɔkyerɛ deɛ wɔsere kyerɛ me no wɔkɔ no asɛm no yɛ biribi foforɔ deɛ ɛnyɛ ɔse sɛ ɔtiri sɛ ɔkyɛ deɛ ɔse kyerɛ no na ɔkɔ nso no asɛ foforɔ wɔ ntiri mu no deɛ ɛnyɛ wobɛso atoma abɛduru m'anim ayɛ sɛ woakɔ ha anigyeɛ nworo ho wokɔ a na deɛ woyɛ no ɛnyɛ ɔse ɔbɛsoa ntoma aba n'anim duru ayɛ sɛ deɛ wɔakɔ ha no nanso wokɔ a anigyeɛ nworo ho deɛ ɔpɛ na akɔyɛ ɛnyɛ na na original house of chiefs ne ayi broni krata statute ne de krata ɛnyɛ amanneɛ ɛmusa kyerɛ me ansa na wokɔyɛ member of the original house of chiefs ɔse original house of chiefs na ɔno broni deɛ ɛnyɛ amanneɛ wosaa kyerɛ no ansa na wokɔ original house of chiefs ɔkɔyɛ member ansa na wobɛtumi akɔ ɔgye sɛ ɔyɛ hene ansa na wakɔ ɔse ansa na wobɛtumi akɔ ɔgye sɛ ɔyɛ hene ansa na watumi akɔ ɔhene no nso asantemɛma de agye so saa kyerɛ me ansa ɔse ɔhene no abɛyɛ no asantemɛma nso sɛ wosaa kyerɛ Otumfuo enti wo hene no a wodie no a wo so yɛ president of the traditional council wɔ baabi no ɛfiri me hɔ wohene a wodi a so yɛ president wɔ traditional council baabi no ɛfiri ɔno no hɔ woansan kyerɛ me anka wontumi nkɔyɛ hene nkɔyɛ president of traditional ɔse council ɔnsaa bi a ɔntumi nkɔyɛ hene no akɔyɛ president wɔ traditional council ɛgyina no mɛsa kaa mo sɛ asante nhyehyɛeɛ nko ɔse ɔsaa kaa mo nsa sante nhyehyɛeɛ nko mete ha yi yɛka sɛ buroni ka kingmaker wɔ akonnwa biara ho a meka ho bi ɔse ɔte ɔkama mo ate sɛ buroni hyɛ sɛ kingmaker wɔ akonnwa bi a wɔ asanteman mu a wɔka ho bi ɔmanfoɔ nyinaa ka se yɛpɛw na me woyɛ nneɛma ho kyerɛ nam sɛ mempɛ wo a wobɛkɔ ɔmanfoɔ nyinaa ka se yɛpɛ wo na woyɛ nneɛma ho kyerɛ wɔ mo a wone hwane a wobɛkɔ nana sɛ ɔyɛ manhene sɛ ɔyɛ deɛn asante nhyehyɛeɛ no no ɔse woyɛ manhene woyɛ berempɔ woyɛ deɛ asante nhyɛe no no wo a wonim sɛ wontimi nni so saa no na ade akonnwa so sɛ kuro no deɛ ni wɔ wo wo a wonim sɛ wontimi nni so saa no na ade akonnwa no ato ɔfi sɛ kura ɔde so hina no nyɛ wo dea deɛ a yɛka ɔse ɔde deɛ a ɔka no no wei no wɔ ba sɛ deɛ bɛyɛ bɛhunu sɛ ha deɛ yɛwɔ yɛn nhyehyɛ a yɛde tea ɔse na wɔka ma obiara hunu sɛ ha deɛ wɔ yɛn nhyehyɛ de tea Ghana constitution no nso kyerɛ saa sɛ customary law and usage sɛdeɛ ɛsi teɛ saa na ɛhɔ ahenni no ɔse teɛ ɛde hwɛ yɛ ma soɔ no nso wɔhu sɛ amanneɛ no ho nhyɛe nyinaa saa na asantemama deɛ ɛteɛ wɔ se yɛkae nso sɛ constitution no supreme law of the land no ɛso sene chieftaincy act no saa ka sɛ constitution no ɛne chieftaincy act no ɛso kyɛ constitution no so kyɛ chieftaincy act no nananom wei mu nyinara obiara mfa nkae ne ho Otumfuo sɛ wei mu nyinaa obiara mfa nka no fa yɛ mu kutom san sɛ sɛdeɛ nana sɛ atu ne nananom bɛhyehyɛeɛ no saa ara ɛne yɛde toa soɔ sɛdeɛ ana sɛ atu da nam hyehyɛeɛ no saa deɛ de toa soɔ yɛanyɛ ne saa a mabuo ne anidi amam na ahennie so ama mfa so a ɛkyena nkɔlaa bɛba abɛtwi afɛ so ɔse anyɛ ne saa de bu anidi amam a ahennie nso ankɔ so a ɛkyerɛ ne nkɔlaa no abɛtwi afa yɛ so deɛ mesɛ mu nanamama ahene baabi a mowɔ biara wote hɔ sɛ wo na wo kuro no deɛ nanso wote hɔ ma sikadwa ɔse nanamama ahene obiara baabi a ɔte biara wote hɔ sɛ wo kuro no deɛ nanso wote hɔ ma sikadwa deɛ di kan ne sɛ wode buo bɛma sikadwa ne deɛ ɔte soɔ ɔse deɛ di kan ne sɛ wode buo bɛma sikadwa ne deɛ ɔte sikadwa so ɛno nso na ɛbɛma wo nhyira ɔse ɛno nso ɛna ɛbɛma mo nyina nhyira saa na nana kumasefoɔ nso meka kyerɛ mu ɔse saa ne tomasefoɔ nso ɔka kyerɛ mo ɛnɛ mfe aduɔso nie sɛ osi kumase nsase a motɔn ɛne baabi sɛ ɛsi adan a yɛde sɛ kumase abɔnten soɔ sika a mogye deɛ ɛdi kurofoɔ ne ayi a yɛmfa nyɛ biribiara ɛno nso mosɛe man no na monhwɛ yie ɔse nsase a yɛtɔn ɔde kurofoɔ a yɛtɔn sika a yɛgye a yɛmfa nyɛ biribiara no yɛsɛ ɔman no nti yɛnhwɛ ne yie saa asanteman
na usi dan yesi ma survey ankohwe ma town plan enfonye ye wumye bia wagisika no yesi dan na si bia esu to ane na monkrofo fie o se usi dan se ma town plan enkohwe ma survey ankohwe ho odwuma wa ne bibia esu to na enam monkrofo fie ye wo town plan for ha monfre wo mu dance for ha ye nka nkyere mu no ase wo tie kura so na wo ton wo de atoto ka ene wo yire no madgum ne kuro no so ensu ayira fa se town plan for ye mo monti ye ma survey for nkohwe na ya ton sa sinu ne de atoto ka ya yire ni ma ne atitim ensuo to na yira fa nkrofo ade a wose mu hunu ne se 1935 of years na nanma manhene ya nyina ba bi ete yesikadwo de ya se da bi monhwe so na bibia so si ho amoma bo mama ne sa nhye no da wo o se 1935 no of a person o ka se na nanma manhene ba bi amotie no sikadwo de no mti de monhwe so na bibia si a mo abeba na mane sa nhye no nsesan o se sa nhye no nso ensesan enso mutu mu digya me so mutu mu digya no mane ete ai monwere me ho ate ai monwere no ho 1935 was fase monfa na monta onhwe na mudi a monwere me ho ede na me fa hwe me ho wa kumase ha 1935 no fa ka se monfa no na monhwe so no na moto a mudi gya no na momani de no mfa hwe no enso nyamwa kumase fo kura mpa ni nyina ye me dia kura wo mu kura so di gya me enso nyamwa mate fo a ni nyina ye ni dia kura ye di gya no eti nananum eno so ebo mamane asa adwene ho ase wo bo mamane no asa adwene ho bi momfa nkode momfa nkọ na momfa nkọ ene nti monwere me ho ose aba mo kwa momfa nkode momfa nkọ na mo de konzo na monwere no ho ekwako sabon wonwere me ho ekwako sabon dum bo se wonwere no ti eno de wo se and the major mama any Asante in the Arcadia. Already obey Mamma, one trust and I'm ready. Make sure Confederacy they see in America. Confederacy they see and all catch them. Kumasias are the encounter and the Miamada. Kumasias are the encounter and your no idea. And on my mind and I'm case, young Correso, young Tasso near this one. Was it my mind and no castle among Correso and the Bibia will have and I make high as ya here no carbon sir ya munyu no and must for there mama woman who said and mo ye no enye was it must the event man nema mu said the mo ye no enye mo say man no say amoton die ye mfa nye bibiara ni nyinara wo se mo hwe ma ye hwe ne etetre no say a ye ton die ni mfa nye bibiara ni nyinara say ye hwe ne etetre ni say ya hwe ye kumase ye bedru baabi na fe kro no nyinara say here we kumase bedru baabi no ye kumase man na say the my imagine say ye be frɛ all the lands agencies ma fa nanan ma man ni bia ka ho nana kukom ni wo lands commission me de no be ka sa committee a me bete no ho ni afrɛ ya hwɛ town planning for kumase layout ni nyina for kumase ni nyina yo also mo de ba wo say the be say obeti committee na na kukom ni ka ho no afrɛ land from pending for town planning na kumase nsase ni nyina wom di ni nyina ba ni ahwehwɛ ni nyina mu de mu say layout a wo ma ye officially wo ho no ye beji aba na be dia atoto ba bia de wo bia tete a ene de ya ye say eno na wo se kumase anye ye no e dan si so e bebubu yo wo se kumase layout no aye ni nyina obia de ndie beba ama mo ahwɛ ni ehun za bia dan si e wo de wa anye ni ye na nya no e bebu dan ni nyina nya ne sa Osi anya ni sa ene anase e beba na obi di dwato aba Otumfuo adama e kira kumase sey a e be sey wo me ne utiri so so tira na obi dwato aba Otumfuo adaroma enso anhwe ne kumase sey a e be sey gu ye nyina tiri so e hihye ni ye nso kumase be ye te sey de tete abrofo no be ye ne pepe hihye ne hihye ni ye nso kumase be ye te sey de abrofo no ye gya ho pepepe ana na mfie aduoso de ye sey bu sey ho na memrante ne bi bu sey ne sey efiri na kopi mfie aduo no ehine fa na ye pese de Asante medro yo o se enemfie aduo so ye die nemrante bi sey o ya ho ni sey efiri na kosi mfie aduo no he na de Asante meko kane yaben ne kasa wose na nan mo ya Asante ma ye committee for environment ne nyema nyina yo yaben ne kasa do kai sa na me Asante ma ne ye committee bebre bi ne environment no ene tankase me ofa kwam twetwe Covid akati wuye enam se wo ba ya no osiesie kumase ma no nti wo wuye wo da pa kem ko na ye yo o se no ofa kwam twetwe Covid akati wo ba ya obeye kumase ye no
no da pakam e de Cornelius Covid akate no onye Asante no ye tankers panyin was Covid akate no nya Asante no ye tankers panyin enna mentontom ne tankers adwuma no ye wo ye Kumasi ye nti wo ye wo fa da pakam koy Nam duma kwa ye no ntontom wo yi free no ye Kumasi ye nti wo ye no Otumfuo da pakam eko ene obi awu nam so ye na kameko e beka se yenti bi da o se na obi ye no abo cross Asanteman no so kwase a e beka se yenti bi da na no na ne ene bi aba ye gina hefa ene ntontom o we yen amre ko tansuo ginam adan a yesie nye ene nso na ene bi aba na ye ne den o se da ye ne den ene ase ene bi aba ntontom o we nsuo ta na yira fa nkrofo ba bia sisi da nso ne enye yasi na na nibia ba eheri de na na kukomune kan wo se na nan mun sase a adwuma betimi amena ba yenye bibi te se land bank say ensase a wo se yi to ho se de be ya obi pe asase de aye adwuma ye de be ma no nan mo tondi e de ne be fa so a betimi yenye bi de ato na broni bi ana de wo ska bibi ni bi ye na na bi fra broche ba no se me pescasi factory ye de be ma no azana na kukomune kasa no kasa yenye bibi de se land bank nene ebi wo se broni bi fi baby ba so ba yadwuma ye na nanu ma kogura brochire se ye ba ne ba yadwuma asase wo hina de ma wo mu no ma ba ba yadwuma de mpunti oni nkoso aba ni nyina re ya de ananan me wo se yadwuna ho ni nyina ya de ananan me se yadwuna ho development broni kan ye nkoso mpuntu dwuma e bedan fie aduonu se ne e kwa ba ne e be fa so amrante ne ma ba e be nya adwuma ye se nkoso dwuma fie aduonu se ne no e de ne e be fa so a e mrante ne ye nkwala ye ba no ebe fa so anya adwuma ye shoe factory agwe yesi e ba ye da be ne ebe ye ni nyina re wo se ehunu wo ti shoe factory agwe yesi ebe ye da be ne ebe ni nyina se ehunu city hotel agwe yesi ebe ye da be ne ebe ye e wo se ehunu city hotel agwe yesi ebe ye da be ne ebe e se ehunu ni nyina ra na eye ne yasa de ni nyina ye de asa de na mom se yetra ho ne ye kasa aban na enso Asanteman ye de a na ewo ye ya anye de ebebo agwe ne ye tu so o se yetra na se aban da ye ne Asanteman no de se ye ya anye de a ebe pro agwe ye ne ye tu so magazine ye wo hoi ba bia eye adwuma kase e de ne de ye aboa wo mu se de be ye nananom ne nkola ebetumi anye adwuma wo ho aye o se magazine ye wo ho ye adwuma kase ba bi kura ka adwuma kase pa e de ne na nanu ma eba no ebe ye abna ye no mtro nya tuma ye chairman ti mu ma na ampo ente se se ne mfia dioso ye dia be so ne nanu mo she sapo mo de ampo ye se do Otumfuo se ya no se ama nte se de mfia dioso ye didi a shaw sapo mo nsuo de ne nanu mu nyina yemrante ne busi ensembi omse na ne free na kopi mfia duonu de ne yeyo yemrante bia bi se ensembi se e free na kosi mfia duonu no e de ne ye yakon ne nrante me ya Asanteni medin ni nyina na atwam yakon no nra ya du tu ho so ya Asanteni no samle ni nyina atwam enase ebetimi anya asa anya tumi no bia na nim computer bo ebetimi anya tumi no bia wa na nim computer bo enena wo nanan mo ye doctor for na nanan mo ye doctor for na nanan mo ye engineer for na nanan mo ye engineer for na nanan mo ye akuafo a ye do afuo kaka na nanan mo ye akuafo a ye do mfuo kasa nesika ba Asanteman nesika so ba Asanteman obi kasa otimi kabi na fo bi kasa watimi aka eno ne Asanteman tumi a ye sra je wo Asanteman tumi a sese ye sra ni age eno ade eno na me Asanteni na me ne ekofa ha atwam eno ade eno na me Asanteni ne ekofa ha ne ekofa ha sa ne ma na atwam ye se de mumia hwe baabi e defa o se de me nyina hwe baabi e de Asanteman fa adesua yesua ekwan be ne be fa so education fund ye be ya me na gina me na ye o se adesua yesua kwa be ne be fa so education fund ne be ya me na ye e ka so obi antua 200 cedis me kan ye se na na esua ezo obi antua so ka so obi antua 200 cedis busumi e ka se na na esua ezu besi se na ye antua obi antua o so obi antua 200 cedis a month yes na na so afa bi ka ho o so 200 cedis a month no e se na na mfa bi nka ho so antua ya sorry free ha na e rafi Yeah, sorry free ni ayire fi. And Confederacy Roman education fund na gina. O se Confederacy Roman and education fund no e gina. And so that ne dan nyina obi an so de ne nana e ba ho se na na me man education fund. O se dan dan obi an so de nana no ba ho se education fund. And so 200 cedis ne be ka ho ko dwoma no 200 cedis be ka ho afia man se 200 cedis be ka ho en menya sika de ahwe. O se 200 ba ko dwoma no ne afia man sa no 200 na be ba be ka ho a
ne betimi anyi sika e de ayese ye kasa pi ne ye nya de no se kasa bebre dan so nya de ase na no ne ye nso Asante nso ye mfom so ba ko ye kasa bebre ne ye nya de no o si Asante ma ye kasa bebre nso nya de no eno ne ye mfom so e wo ye ho ye kasa nso ye nye ti ya no ba ne ya ho odin aba ne ya ma na siso o se wa ya no ba no ho odin so aba ne atimi aye da ye edidi ebe ka no ye si ayenyo o se ntidi ebe ka no yesi a yama ofia nya oyo say the member nanan ma yen say wo see eti committee bi say the member nanan ma yen say esi eti committee bi baby baye for nsasesem say bi no baye nsasesem ho adwuma ebi baye yarehwe ho adwuma ebi yarehwe ho adwuma ebi baye mpuntu ho adwuma o bi nso baye mpuntu ho adwuma ye nanan mu pie asua nwoma wo abrochimem ne ha wo mu nyina pese ye beboa o say nanan mu pie asua nwoma wo abrochira o mu nyina pese ye ba ne beboa na ne kwa be no mbefa so abeboa ye o say kwa be no mbefa so abeboa tisi ye ne yakeka ye ho o say ne yakeka ye ho enu nti ebeyi committee bi na afi wo mu atu yensa ne ye nanan mu wo abroche be ya frefre enu wo mu nyina be ka nanan mu ho ye mrante ye wo kumase ya frɛ bi aka ho ne wo mu nyina aka ho ne ye de ahwehwɛ enne emfie ba aduo no ye mfiti ase ye nhyehyɛ se free ha emfie num enru ho ne yetimi asi school dan wei emfie num we ne yetimi asi school asori dan wei emfie num yetimi asi ayarehwɛ saa na wo se yedi si yedi so de se yedi si yedi so se nanan mu wa abrochire no be tu committee ni afrefre mu nyina na omo aba ne ababoa dwumadie no ma na koso na se na we ne be na omo hu se we ne ye ama Asante man so apagya se ye ne ya nkekia ye ne anya ye blueprint bi a eba aba bi aba kra ye betim ne na kasa ye ne ya ye nhyehyɛ se aye pese ye de kwan to a na boa ye menyo o se ye ne betimi ye nhyehyɛ na ba bi obebe bia timi de atoro anim se we ne pese so boa ye menye ya anya ne saa ne yetran ho ne yadwene nrade ye no se Asante ne yeso enne akọ o se ya anya ne saa ne yetran odwene nrade ye se na Asante so a enne kọ enne de betimi aye ne se ye nanan mu besu anwoma ne nya nimde ne adwuma ne de abo ama Asante ma o se ne de betimi aye se nanan no betimi asu anwoma na yetimi anya adwuma ne yetimi de abebo Asante ma ayarehwɛ te sɛ 8 ne yɛde nyinaa aba ɛkwan bɛɛ ne yɛbɛfa so yɛbɛyi afiri hɔ ɔsɛ ayarehwɛ yɛ nyinaa ɛte sɛ 8 ate asete kwa bɛɛ ne yɛbɛfa so a ɛsɛ yɛbɔ ho ban ɛyɛ sɛ yɛ nyinaa bɛwu ne nyinaa yɛ adeɛ wɔ sɛ yɛpɛ ho asɛm ne yɛyɛ ma ne yɛyie wɔse ne nyinaa yɛ adeɛ sɛ yɛpɛ ho asɛm ne yɛyɛ ma ne yɛyie nananom Asante ma ate ase mfeɛ aduɔson ni mfɔsɛ Asante ma ate ase mfeɛ aduɔson ni yɛne ayɛ pene so yɛaka Ghana ho yɛne ayɛ pene so yɛka Ghana ho nti Ghanafoɔ nim sɛ yɛka ho yɛn nso yɛnim sɛ Ghanafoɔ nyinaa so ka ho nti ɛnim sɛ Ghanafoɔ nyinaa nim sɛ yɛka ho ɔm nso nyinaa nim sɛ yɛka Ghana ho yɛni baabiaa kɔ sɛ Ghana mam ha yɛ ɔsɛ yɛni baabiaa kɔ sɛ Ghana mam ha yɛ woyi Asante ma firi mu ɔnyɛ yie yɛn nso yɛyi wɔ mu aka firi mu ɔnyɛ yie ɔsɛ yɛyi Asante ma firi mu ɔnyɛ yie saa ne yɛn nso yɛyi wɔ mu firi mu ɔnyɛ yie wɔ sɛ nkabɔ mu ba ɔsɛ nti ɛsɛ nkabɔ mu sɛdeɛ 19 fie aduɔson ni wɔfa yɛ nkabɔ mu ɛde Asante ma sa ka bɔ mu no saa na wɔsɛ saa ba sɛdeɛ fie aduɔson ni ne wɔfa yɛ ma Asante ma ka bɔ mu no saa na ɛsɛ yɛ ma ne ba saa na me nua panyin nso bɛɛ so wɔse nkɔsoɔ saa na ne nua panyin pɛɛ so nso ɔse nkɔsoɔ me pɛɛ nso nkabɔ mu nkɔsoɔ nimdeɛ ne yɛde ka ho ɔse ne pɛɛ nso nkabɔ mu nkɔsoɔ ne nimdeɛ ɛna ɔde ka ho saa nneɛma na de akoma mu a wɔse yɛ ɔse saa nneɛma ɛna de akoma mu a ɛsɛ wɔse yɛ ni yɛ na ma ne yɛ yie ɔse yɛ mia ni ne yɛ ma ne yɛ yie nanu se me da yɛ nyinaa se me ba yɛ mmoa nananom de ata m'akyi aboa me so da mu nyinaa so ɔba yɛ mmoa a mode aboa no mo ata n'akyi aboa no no da mu nyinaa sɛdeɛ so no a ɛbɛkɔ so a ɛfiri mu sɛdeɛ so Asante ma bɛkɔ so a ɛfiri mu nipa dodoɔ no nyinaa obiara wɔ ne deɛ a wɔyɛ de boa me ɔse nipa dodoɔ no nyina obiara wɔ ne deɛ a wɔyɛ de boa no yɛne a yɛtwerɛ krataa ma me ɛkɔ kusapɔn ɛyɛ am se kɔtwerɛ dwabɛnhene me se kɔtwerɛ ne sei kuma wo hene kɔyɛ wei ma me yɛn nyinara bɛkyɛm hene kɔyɛ sei obiara wɔ ne deɛ a wɔde boa me ɔse abɛnhene nyinaa kɔ kusapɔn na dwabɛnhene bɛkyɛmhene ma wo hene obiara ɔde boa no ɛma biribiara kɔ so mampɔnhene me krakye panyin lɔya ɔse mampɔnhene krakye panyin no ɔsɛ ne lɔya nananom nyinaa obiara wɔ ne deɛ a wɔyɛ de boa ɔse nananom nyinaa obiara wɔ ne deɛ a ɔde yɛ de boa no na mesɛm mo meɛntoa so mfa nyɛ saa na Asante ma yɛ nyinaa yɛ dea so ɔmeɛ ntoa so ne yɛmfa nyɛ nkɔ ne mu Asante ma ne yɛ nyinaa yɛ dea nananom kumasefoɔ nso mesɛm mo ara mo nyinaa mo nyɛ nkabɔ mu ne yɛmmoa ma asomdwie ne nkɔsoɔ mmra saa ɔka kyerɛ kumasefoɔ sɛ mo nyinaa monyɛ ne yɛnka mom na yɛmfa mmoa no na nkɔsoɔ ne
mpunti omra se nanan ma wonsem ahensem nanan ma wonsem sense asesem wo se yenya abotre ye behwe kwan ye de beka ma ni nyina afiri ho ma asomdua baba o se nanan ma wonsem sa ahensem sense asesem munyina munya abotre beunu ka be fa so be kama ni nyina afiri o afija se minim so oba no sugu ni yem ye behwe ni aka ma asomdua o se afija so oba no sugu ni yem behwe aka ama asomdua ba kwa man ni kumawu minim se wo mun sa asesem na nuafo no da bia wantawata ho eno so e se ye befre ye ne ni wo maka ne asiesie ama asomdua ba ho o se kwa man ni kumawu nuafo nso onum senta wantawata ho ya sa asesem obehwe no afre no aka ma asomdua ba ho bia bibi wo bia ye benya abotre ni aka asiesie ama asomdua ba ba bia sem obia benya abotre ni aka ma sem ni nyina afiri ya so mesra mo se nyina so yenye ba ko ne moama bibia perper no kre ye mfa nyema ne ye bibia ye nyina nka mo menye ba ko ne mfa no kre ne perper nka ye nka ma bibia se me mrante ne me maba wa Asante me ne nanan mu hia se ye ma mo hunu se emfi aduoso ni asemasi ye ne ye de ma mo hunu se mrante ne maba mo aba nanan mu hia ama mo hunu se emfi aduoso na asemasi ye no nti ye hia ma mo so mo hunu bro ni bi ba ya nko obetete mo ma mo so wantimi Osibro mi ba ya ko obetiti mu men entu antimi sam ye ne se de na se tu be ye no pepe sam ye de na se tu pim so peso obe ye no pepe mo mrante ne maba no na wo se mukum ho ma Asante man o se mo mrante ne maba no mo na se mukum ho e de ma Asante man o se munya ntiase ma Asante man o se munya ntiase ma Asante man o se munya gidie ma Asante man o se munya gidie ma Asante man o se mutum ho de ma Asante man o se mutum ho de ma Asante man ene munya ne sa o se ene munya sa ne ma ene munni domestic dwa o se na munni domestic dwa asa mo ntiase o se asa mo ntiase musunsum ne mo kra nyina numu na hye o se musunsum ne mo kra nyina numu na he Asante a wo na na wo amu abeto no ene sikadwa abeto aham ansa na wo ba o se Asante mo ma me na na wo amu abeto no ene sikadwa ya sa wo hwe kumasi no a wote no sikadwa na bechichire kumasi a wote no sikadwa na bechichire enti wo loyalty se broni kan ene sikadwa ne Sante he lawyer dize broni kan no lawyer dize broni kan no eno na esa wo hwe de mo so mo de America chemu no no o se nti mo de a o ka kire mo no na mo so mo afri na mo fa hye se se na nura ne enim na de se ye ka ho o se free na mo fa hye se no na mo nim na de sa mo ka ho de mo so free na kro mo mo ho afore na nanan mo deda mo nyu na mo nkoye ho na de ebetumi ammo ya boa o man bia mo so mo nya o se free na mo so mfa mo afore na mo nanan no mo nko mo na de o betumi a mo ka kire no ma mo nya na mo so mfa mo Asante man ade a wo se mo hu sa ahensam nya na mo si hene o se ade se mo mrante ne maba mo hu sa nam na mutsi hene ahensam nam na mutsie na wuti krom a wafatumi ama ho se metu ohene no wuti krom a wafatumi ama ho se wo betu ohene no bibia na anya wo ba wo pa amane kwan so bebo amane bibia no hene no ya amane kwan so no apekwa no abebo amane so de patapa be ka se metu na me town development committee na me kotiti asase me na me se nya amane no no o so wo tu so patapa show so ya town development committee awo kwa akotiti asase enya mane no no nya odwuma no asase no ni wo ewo me asase no nya odia odina ne dia yesi hina wo nya na akosi hine amane kwa so ewo ho a de si hine o se esi na ya branch nya na akosi hine amane kwa wo ho a fa so si hine enya de wo pe na wo se eyo na emum de ma no pe de ohima no pe na wo se eyo o se de wo pe de se eyo de o man no ne ohima no pe no ena eso oye ba panyi wo ho a woni ne mpanyimfo na wo se o musie ba panyi wo ha oni ne mpanyimfo na eso o musie hine eno nso nti nanan mo wo se abakosam ne amane na wo se ekyerɛkyerɛ mrante ne maba no no mu o se abakosam ne amane na se ekyerɛkyerɛ maba ne mrante no ama o mu o mu so na yesua so amana ye o se o mu na yesua amana ye o se me dananan mo nyina ase ndɛ ɛdai o mu nyina ba sofo mpanyimfo titirufo ba nyina o se me de ase no mu asofo yento aso mo mpae ma Asante man ano tumfo so de mu nyina ase asofo mpanyimfo ne asofo mba ye tumfo so da mo ase muntu aso mo mpae ma Asante man o se adwuma ye ne ye hia mpae bɔ papa o se adwuma ye ne hia mpae bɔ papa ensɔhwe wom ensɔhwe wom emu nkontompo a ye ka kyerɛ yen o se nkontompo a ye ka kyerɛ yen nkrɔfo ho sɛm anya no kra ye bɛbo amane o se nkrɔfo ho sɛm anya no kra ye bɛbo amane sabi na na wanya adwen papa wo de ahye otim akotia wo ni akrɔ o se sabi wo na no wanya adwen papa wo de ahye otim no de akotia ni papa enti ne nyina ye srɛm sɛ momɔ mpae ma yɛn sɛ de bɛyɛ a yebenya nhunumu nyina na srɛm sɛ mo mpae ma yɛn sɛ de bɛyɛ benya hunumu
nanan mo edin sem ma wo nanan ma sof yesem mo mpaye ma wo mo se ya yenkwaji obi sika mu atam time bi enkoti awo nanan mo edin sem ma wo didi en mo mpaye ma wo se de be yo mo nkwaji sika ne nkobu atam jantia bia yani edin sa asisi yenkwaje yenkwaji obi sika nkobu ase we dia wa bra ya hwehwe mo ma asisi yenkwaji obi sika ne nkobu ani tantia ni nyina sofo nana yesem se mo aye na mo nyame mpaye nka ho maye sofo ni nyina le yesem sam mo mpaye maye o se me nana no Asante Kotoko Society Asante Youth Association me nana me mpaye mrante nyina o se da wo ma se asema mo be ka kire nana no nana mo Asante ma kokro na mo be kasa ye nyina Otumfuo so da mu nyina ase wo kasa pa me kasa kire Asante ma o se yehye mo bo se bibia ye be mo abambi na de mo hunu de mo te mo so ma be ka kire so yehye mo bo se bibia be ma mo abambi na de mo hunu na de mo ate no mo so ma be ka kire ye tete dam ti ye 34 ne mo de mo be hunu anya mo me ka kire ye ma no se ye tete dam ye 34 no de mo hunu anya no mo be ka kire ye mu bi kra na ye ade anya mo me ka me hu ne ente aye ho ye mu bi kra na ye ade anya mo ka kire ne ente aye ho mo ye ne sa na be boa ya me hu de ekoso o se ye sa ana be tia ne hu de ekoso se da nanan mo nyina se me da mpanyimfo ba ye nyina se Otumfuo so da nanan nyina ase mpanyimfo ba da mu nyina ase ye hye mo bo se na ye fiti ase afi de asanteman no ye behwe ne ahihya amna ye ye o se ya mo bo se na fiti ase asanteman bibia ba hye ama bibia ye ne de do ne nokre ne nkabo mu atena amna ye ne de ene nokra ne nkabo mu atena amna ye da ye nyina Otumfuo so da mu nyina ase